Eno a yene mu hia ye o RCC e ka kire mu se yene mu mpanifuo no ebeba ne aba be hia kurowura eye yewura otumfuo na ye de mo haw ene madesewede no ato nanim ye ba ye ne so ye anka asembia foforo apart from ade ye mo haw ene de beboa mo ama matumi asanya ba bia ye adwuma bosomo nsa betumi asa akoma no enti ense no amoba ye no mo ka kire se ye hia mo titulu ye se mo pese musi mu ade ye ezato so mienu a mo ka ekire enra no ye se kwaya ye befa so a ye betima ye ne ntem amamo na matimi asa akwakodi mudwa enra ye ne mu hia ye ka se Ashanti region adwuma no se de etie no a bit different from other regions no because antimantem ade asase bi e wa bia e ye wuradia enti ye koba se ya e wo se ye ba na ye ne yewura tenase na enema ye pese ye abai ene traders mu nyina na yetimi kabom na yetimi ye na timi aboa ma entiase pepepe ye so aba yewura ede na chi agya ye yewura achamfo hene woni nananom ehia ye agye ofel so ama nananom se yemfa omo ye omo sympathies emamo na omo eso ehye mu nkran se de asi no eyamom then so kwa bia omo so adwe mo ho befa so a ombe boa mo madwuma asa atimi akoso no ombe ye ne saa na yesi seeing is believing e was so omo so etimi briefi ye rotumfo ednyame ya adom a wo chena oman ne se nananom beba no ma be kan ye ho na ye ne omo akoba bia eja no ehye no sebe yo betimi di omani ehu di akoso wo ho na omo so take decision e de aboa government akwakoye ade a ebeboa na makuru no akoso enti monka makoma ntomo yam se de asem na ba bewie fikasie mu no menya ade anya se ade bi beba ha yentimi wie ne ka ewo aha nyame ya adom a nananom ba ne enu omu wie ewo ba bia asem no esiye na omema otumfo so asowate na nhihye bia ebeboa na ama moduma koso na makuro no so akoso no ye bema mo ahu na ye fe na boa ama moduma die na akoso ye mpese eye otumfo animu ha no ye be wa ha bebere sei Mawade no yesremo because me bese me free abekon ya me bese me free abekon ya chi obi de bia na wo se me sa ba na me no wetwadai e de yesremo hu se ye kwa na mo so monko na mo hu se bibi e ha mu bia na mama ye hu ya mana nanu mo hu mo mpanifo so ye no mo ebi ensawoso ye behwe ne aguso ne edi hu dwuma atoto ama na ye kama atimi aboa ama obi akoma ye den aton ye mo tibele besia na madam